for radio mo yen ko de bronkata no so sije yen sase na me fa graphic en sase owura Ignatius bafo awua nanim sere ni age papa say public sector workers one base pay no wa page mu equal 7% this year na say last year no 4% this year na kwa 7% nti ekwanim ama abanya dwumayefo na so sijo do ani hwe ne saa na ekọ no a saa na netie Constitution Day tomorrow ochina National Constitution Day unum say ochina 7 January neno na yede ayafo fida se Ganafo yemfa nwodwu ye ho na yemfa kakai neno na mpanimfo bi a wabini ye papa ewo amamuo ne amanyosem omo ye ba nan Dr. Bunsu Osei Wusu oye senior lecturer ewo School of Education Valley View University. Dr. George Asekre senior lecturer ewo University of Education Winneba. Dr. Kujua Santi director Advocacy and Policy Engagement ewo Ghana Center for Democratic Development. Then afe Dr. Alidu Seidu senior lecturer ewo Department of Political Science University of Ghana. Somebody for nyina na ne graphic heading komo e no chom say Constitution Day na ban Ghana for gains yenya no yem build on it. Was so sure where the longest Ghana yabako semu the longest actually say in fear duonu ni echire ya koso ato abadi ato na nka first na ye to aba na o mpanifu frote adwaso a abosumi afene bosumi se o ni ayi na firi o na se dia so mpa na wo hwem biemu a ade ba akwa nimpa ne se ye to aba no aban we ba eduru so na ye to aba no ese so firi so a no wadane no boko e de amaban a ya to abade ama no MPP NDC aba eduru ho a wo fi so no wodane se o mampani kufo nsa o mampani kufo firi ho no wodane se Professor Mills nsa Professor Mills ne owura mama e ba ye no owura mama so ne breso ya Ghana fo se da bi yentumi no nya adwuma ma obi foforo mbra ne hwe o mampani akufo adon so eduru so no owura mama se boko je na to aso ne hwe nti sa na mpadifo ye kyerem se Constitution Day na ba no Ghana fo nya se ya fo fida ne yenkotena sesa na yenya yire momu no genza yenya no ena yemhwe ne yensum ena Bawku chieftaincy classes no nipa ba na bia wabo onso bo no don court edina one bill graphic back page ya kwa afcon me ba for CJ ena Good Causes Foundation no a ma so sekina semi mu omo badwuma pa sa afi etwa mu ina wie ye ho no ano Greater Accra office no a donation to the Accra Rehabilitation Center. A donate walking aid, clutches ne nnuane ne ade edema Accra Rehabilitation Center. Sounds on attack ready and so one officer will donate polytank to a Gem Children's Home and a Abibes Mental Home. Teman so one share lunch jumedi edema the agent awo temama hine no ni fie ho akemodan so dwumadie enele Good Causes for ya akemodan ya free atimfo ya wamo eye apuntu kese pa ewo achiase miami krom achimachiase miami krom achimachiase Russia and afi aboabo wamo decide dwuma no ho bogatanga so wamo de dwumadie no bi ekọ ho December no mu a NLA Good Causes Foundation. Also some coordinating food items, toiletries, edema, Mama Ladi Children's Home, and a Fay Yorgo and Center for Child Development, or Boga. Also some could Cape Coast, and so Wamukoye, Adoye, or Anka for Leprosarium, and a Sunyan, so one donating hampers to the aged and widows, Hohoy, and some be Ewa Ho, Edema, Ekunafo, and Amudisca. So tamale and so provisions ni nuania hodo and so one de kwachiche just say Ghana hadie make like I say bebien wa NLA Good Causes Foundation chechemu no dia waboboso no eyepa ne momu no mesre eyura Bawku publicity no adwuma pa omo ye no wo ho no aye omma omanfo hu ne ebia criteria ebi obetumi ehia appeal bia obetuma fa so no ma ye no na ese Sabita friend obi wa so mo de mo ho no loto nko na obi wa ha onum say NLA loto adwuma nko asa so tia senti e besre owura Bawku
wɔn responsibilities no ne man we corporate social responsibility wɔn yɛ na sami awuku ade ba ko a mehu sɛ ɔde asi n'ani so ɛfa saa ne le adwuma no a wɔyɛ no ho ne sɛ nipa da na koma so yes incubators ne hospital equipment a wɔn de akyekyɛ na me hwɛ video bi and I was touched wɔn nya mane so ha wɔn de good causes foundation aba ɛno nso so ɛnyɛ sɛ lottery ho adwuma no a na nso so sika no a wɔn nya no because everyone ma comment and crofo pass lotto no yɛtwa na dia na mudi nkrofo anso sika no yɛhu dia mo de yɛ but these are some of the things and ma pa mo ya ɛsan kɔ Ghana fo ho so what you say into the publicity no ya onko so mpagam kakra bi kwa na abobo so over thousands and millions of shares so what you say wo hwa do ya wo mo ye no ba ko cry say yeah yeah into the publicity no ma yeah na brano na ekɔ yeah fa no si ba ko no fa twem na yeah guide die no say power abuse claims Attorney General Rabishes Atoforsen's claim na say we public sector workers die no so eda hanum CJ and the bon krata no na e wo hanum na Ghanaian Times man fa Ghanaian Times die no sim card registration no nim say match we ye ba na nipa dodoɔ no a abɔdɔmpem ɛwɔ sim friends and telcos offices now person register sim no CJ we dem fa so appeal wo mo hwɛ no mo nye covid bremu obi a person register ne sim then so dru office so no ma dom abape so no se bi wo ho no mo mpanifo de begu akwan so a be boa omo nya ne sa so what you say because obi ko register ne sim na obegina wia so sa wo mo say this oba office because e be say san so e capture o fingerprint ni bio CJ ma me kan tro me ade discourage me Ghana card President Kufuor so de ma me first day me ko sa line so bo me nso top papa ana me say aden and discourage me na no yana shout ya say sometimes other than Ghana oh de be ya ko to aba ye dila one sim card o ko register so no san for hell mu aden ba for read one de the bank